Yadofo na tiefo ene so ohwe baabi amagina yo bo ade Nyankopon na ache nkwa ena amaya hoden ena ya begina ohwe baabi ya yegina mfuyem a eye garden a ewo bi fence wo mu ena ya begina na baabi amagina susu se abe ewo me nchen na me kasafa abe ahoro miensa ho but ye nyane nyina nti no ye be kɔ ne kakra na ye kɔ ne kakra wi a odofo me pese obanya abotre na watie nsem a me kan yie obi wa ha wotie video na onto no bo ase oti baabi a hoye ne de nko ano na wa jump speed na wakate na wafafo na ofre na me kan se nya abotre na wo se me gina ha yi wo mo bo ma chidom so masen no eye University Foundation University Foundation ni dia na aha eye Attention TV high Attention TV ya mepa chow nature ho asem na eka na mepa chow tie me ena meka sem ya wo wonte da na hu da na mema wo waye wo fie na wo hu se ampa odifo yi okasa onimini ya wo ka na wa kire yade ma yasua ma yade boye ho bra na emma so betue sika ma miansa wa bo ho bra orofo sabri ma min koje nkrato emra ma min twa me ho frede na me ba tie wo obu bedwuru abaje unse ma yen twa ho nkomra isi a orofo ye koya yaba ma min fa nche kese ma papa amayawo Church of Pentecost odifo amaya papa na min shira na ma min fa nche kese nso ma nana merita jehu akaboa the third international bazama international papa onyame shira no ya kese ani nimde ani nyansa mo yen party wo me mo anapa me ne wo kasafa abe we ya abe ne ye wo different ye wo abe pa ene ye wo Greek ene ye wo abetin me pa to tie ye wo abe pa ye wo Greek ene ye wo abetin aha ye we die ye ni abetin wa ha ye benya abepa ne ye nya Greek ye wi a na ma educate you no wahu sunsuma abayi ewo ni tumi a ewo orofo ma abade ye nyina nim se ye de bi ya nkwan adwene so ye de ya adwengo adwono ne shells no so at brasmate for eyusu me pacho abeno so ye de ne prae epra afei ne menken so na wo inside so ye de chimja a ye nyina ye konwire mu a ye sande ne nsa no so ye den ebobre ema ye de banchi anase aduane bi a ye fisi ye nkita kotoku a ye de begum ye de gum ye nwene ye de gum afei kane tetebre ne bronya ba ye si bronya dua ne ye edan a won ahoro be chemme ho ye de bre ne na ye na ye de ye dan ne ye comedy ye bibi tse sene na yama amanfo asere na ya chichire balu wo ho na ye nyama bebre afei abena nkasa ne ntini na ewo famu no eno so eye memaduru tie me se ye dai eye memaduru obi se hoye ne de me nsisu bio me se hoye memaduru afetie ne ye afei abewe no ne incense we no we ye friend incense we ye hye ade pam ahohombone so that say ye hye ade pam ahohombone afei ma me nkɔ ne baako na me mie wadwene mu ye ma ye nkɔ ne incense no ne incense wa hai orofo wo ahonhom bi ha wo fie na wontumi nna me pa chotie payayayewa tie ne ye yayayewa ope ayewa ne wi a ye mfa no tie nsi no tie mu enso na me se sunsuma sente wo di no tie be si no tie mu me ka entwoma awurade Nyankopon de ntwoma na bo ye me pa cho pe entwoma na san fafa ayewa nim because ayewa no yato enti clear na ewo mu no emu reduce enam se sunsuma dia obeye nti se wonya eno soso a mepache kope kukuo de ya to de kakra eno so reduce fantwuma sintwumam obi sa ntwuma sintwumam a kope ntwuma kakra na hono fafa ayewanim ana kukuo mepache faade etum odi tuma mepache soja guso odi ja guso a mepache pe ahabaya ye freni nunum nafa odi ababa akopɛ eka ho me pa cho fesi compound ho shina na dwubia wodi ya shina na dwubia
wo ma ose papa me dai na me te se aboa bi abesi me dan so kum mapamana onko wei ene hiama wo fie ho afa me yenko ye nim ne yenhwe ade ye nyina nim se ade ye de ye kenten ya papa no nwene kenten a wei ne ye de ye abeso wo mfa so be but so wo in deeper uyi hu wi a wakoto form bi ye den ewom eno so na wo abeso a na wo atwerɛtwerɛ dua no ho si ya me patoti ye twerɛtwerɛ wo se wi a ne ye de ye gu apetition funre ni mu ne ye de abadua apetition se eno ni form a sone insane so ama ayefe me patoti eno nsan ye enti na me se tobo asam nkyerɛ wa be na nkasa dua na esiwo no tumi a eren ewo me pato ye twerɛtwerɛ saa de we ya me patoti ni ye kope kamfa oba na wawo ne fresh no oba na wawo ne fresh na obi pese owura mu de asram ebeye no wo so de wunni ani kwase ntwemi na makyerɛw ama waba ho ban wo fie mu enti wo twerɛtwerɛ saa me pato fa kamfa ene ehyehye saa fom yi mu wodi hyempem pato fa to akwada na adware ade mu wanse wani age enti tobo ase na menkyerɛw afa yensan kɔ yanim obi se papa na abena nkase yede ye nkwan ne den na eye orofo ye wo fie bi wo ma ni pantimi ntenam ukɔ oba obeye den untimi ntenam obefiri mu eno ena aba kɔpɛ abe baako 21 7 bensa ebe 21 me pato de mekoni bidie aka ho na efie ni mfimfin wa bie ho na wadua wo fam me pato udware na nsuo ni ka behwie gu so saa nansa afetumi bia ntimi wura wo fie obi ya bayifo no be wura fie no ma orofo ebeji ni nsem ontumi wura me pato tie mi ye wie ye se me kan me keka kire wo se ye wa abepa ho asem na me keka no ye wie ye hwade ma abena nkasa wanu a wadwa no wadwa afidua no nyina no eka dua bi sim eno na we di ba me ba choti eno so biem aba futufutu bi wo meka ho asama kire kakra bet me nko ema na asabe mu no furu ahono no ye wo ade bi wo ho aye frɛ no abonawa tie me se den abonawa eye dua ye frɛ no kakapempen ene so saade no na eso saade no wia me pacho ema na mu no fu ahono no saade ni mu ena wo be sigya so no abefa abai ye dwonu dua ne mu futufutu no na wo de nunum akyekyere ho na de ahamatuntum akyekyere na wia de ka na wo de horo nufu no hwade emoa bi ewom bi e be sane eye abedua no tumi a ekita orofo me wie ne sa me wie ne ya me kan se yenko ya ni mai obi sa papa bai fo ha me dodo me pa chotie abe ensai ma me hwe se emo tintin so hia tintin hia pa ma me tintin hia won se wo yi abe ne si ya prai wo mu prai wo mu prai ne wo mu yi ni si ya na wapa abrofo katia haban baako 7 ne atie gu fam no ya bre na atie gu fam no wo de oba pe fa wom ma me mpe brodi ahaban baako na me kyerɛ tiefo me pese maba no me kyerɛ nyama ema ni patia sim kom me ba ya che wo de wo sisa ne 7 si ya na wo de prai na no na wo de ahyem si na de abesi abenase me pacha wo de si abenase a afi tie me fa meko dry one me nsa fa gu ase na ko me pacha wo de gu ase na ko a ne a wo se wo ye bayifo a ono wo beda anadwo osore be ha wa adwene no me pacha ade be chi no dampem a wo iskasi ya bo ne Yesu asenduem won timi nsore kura no wan until se o confess ansa wo ana ono eho beto no afa yenko ya ni mu obi se manya case kese wo court we abepa ho asem ke yenko agreke de yekoka ho asem a eno no eye nsem bi a me koka wo ho na watie obi si manya case kese wo court case no me ye innocent so then be prove me innocent ya se dua ban ne etwie na abe enam so mpeso obi besisi ni nti ana ofifin soye so ada se obekọ ne yayi ni nyina guru nkyene ono so no so wo mfaso pa o so obi mpeso obebu nkwasia enti media me tell the 40 mi obepe eye ya red one e pacho red one na me kan ni akoho mu no ni akoho mu no be 14% me mpese me de nyama be bi esesiu nti ma me kan na sa na ti sa mane sa me pacho ne me kan ba fi se bia ne so fo mfiri nyame me pacho enye wo fa bi na frɛ me enye wabusua pani na frɛ me ni ame kyerɛ be boa madɔfo no matiefo no me followers no na me kyerɛ na me kan red one asema me kan kobie sam 75 1 to 10
obi a wodi kan de red one gu fam ye nyankopon enam suatena ne nyansa sabe ye nyamburu so nti eno na ama enne youth no ye bre na bisa se we ko school elementary school anase kana ana school of forces hwan no menko eye sunsumani amenya no efirimi na na abre no so me na na ya na mabre so a obeye sunsumnyuma akono hye nkom to se ye be wakwara ye be fe kwasi ara na emo onye 9 months or 6 months 2 weeks ono ne me ye be wo ne de brode ha ban na be kekere ho a me ba be hye akwa brode ho asem na obehu eno na ama me nne menim sunsum nyama hwade case ne so wadi eni me patch of red one e brase o ba kita 70 pesos mani nyina 10 pesos nkwa won so nsi nyankopon odu ase ayi una mu maboa ene anso e na ama ne Ghana ba bia beduru ye ya hantan we are too proud ye feel big odu ayi una si maboa yi una mu zen maboa wo yi una si maboa me pacho tie na bia red one so wo bia so pacho pe brother ha ban na gina so na kofem boko buku todwe na fei me pacho tie obe pa de Fred Kojan bauti odi Kojan ne bauti wi a me pacho tie na wa hyase e de kwensi na guo odi kwensi ne guo pacho fa be sika ho be sifita mienu be se da be sifita e kokko be sifita mienu afei hyase hwe red one se nyame ye nyame de a case ne be court wo obedi nkunim because judge na otie adwam ne ye nyankopon judge nyame de ni ye bi akura no ade ne be wo so no na abede ho na abe free orofo ma min komanim na men fa nko agrika be ho ye wie ebra udi machi na ye nko we me kase me ka ho nsem a ye wie ebe take me more than ne ho emre bi me ka ho asem kakra na me ka ho asem kakra nipa nti nipa hu na ho so atie hu ye no omo da so e ko manim na nsefu de me ka ho asem yo nsefu no ma me ka nsefu ho asem obi se papa de no an ka nsefu ho asem he mami gasa mi chiro ensafuo ya na mami bia ne manware ensafuo ana me mo di gukura mu ya de me pacho tie ayo be se papa we kura so keka so Jeremiah chapter 35 verse 1 to 10 o se rakabu fie na ho kire na anim gu ase yesuo mansi dan o men toka o mo ntrantamada mu obi timi bankran na wa betena hweso ma memu orofo mami nkonkwaji commercial break na wo ebeji wunsam wo tie ebeji wunsam nsafo na me ka me say be Jeremiah chapter 35 verse 1 to 10 na sa krofo yi omo ye nipa yesi o mensi dan omo ntranta madan mu enti orofo mo fa chese me kakasa we obi timi betena nkran tie yo obi timi betena nkran me pa hwehwade ye na watena obi fie siesie ho aprapra ho o siesie aprapra ho wia nipa na betena ho ahwe nkwahye se be wom na wama 10 million safa ko high dan me pacho apra na price busumi bia ye 20 Ghana watena 16 good years nipa na ba 10 million orija akwan orofo me sansam fun no mempe ahyede bi da so enye fie wura na sisi wo eye ahyede fi wo fie se yensi dan yentoka yentra hwe bible se onyame soma Jeremia se onko rap fie no mfa nsefu nko no mfa enkra esisi omanim no mfa nsefu ngum no mo nsanom na sankwa hyese metuntwa fa bible no o fa bible no Jeremia chapter 35 verse 1 to 10 kinkai obeka sema na mebo mitirimu ka aware na akire ofie de nsefu bebreki eya nato ene emu oduru obi se papa nsefu ya wo kan ma bie quotation no aya ade bia nature aye no emfaso so aya na kristofo am sere wokwa yie no koto nsefu sesika akwan ho a me pa cho hwade no apake no age kakra no anom na emo se sofo nyina de no me pa cho asofo nyina no nsefu me menum nsefu me menum nsefu me menom nsefu enti aya ma nyina gine ho enkas we de bone we say because me de nsefu kura sensu gufam me de gukura me gufam because si ahyese me fie mi nsi dan a masi makonka ana me kire wo na hwade ye anadwo na wasori a wo si wani ati bebrebe no wo de fa nsefo no gukura nim to ade ye frɛ no sugar de toffee pie Cottage Junction
hwiegu ho me pa chama se dan toffee ni sugar hwiegu ho mansefo no okura nim afa declare busuan fim obi okura nim abusuan fim so ya duanani so ya oyuko so ya bretuo so ya sonani onim ne dia so na masasi so ofiri mfa pa chama papa ne kwasi pon ede ni pa cha ofiri kumase na ofiri oya duanani ana so ya sonani ana so wo ya oyuko ana oya bretuo won se wonim enti se kubisa se enne odifo abomensam na waka mensam se me yoyuko ba ana me ye bretuo hwade mamfasa asem ontwem odifo ebe ewai ni na me mma munhume be se se de me ba na me ba no me pachoti ebeje wonsam me be kire nyama ye di butu ada ha ba ye di butu adaye by next week me hyase kwan ya ye kofa na wonwunu ma ye fere tumi matumi ekata nkunwa egu ahemfie ye de ba na ye bebutu nkunwa ni nyina saa aman me de beba ene ye saa wa haban anu so kasa me pato na dua na adane onini ada ho etina me kiro se tumi wo ho eye nature nyankopon du ya wabo betu nim enti eno no amamra ne amane ye bekoso onwina mo ne ye de ba ya me kire ne ya kasa ne ye sunsuma de madua no abeda ho saa onini enti orofo ye kan sefu asem me pato ye ne saa no na nsasan koye another 3 days san ye another 3 days san ye then for 7 days after say wa wie no order 40 me wa wie no ade ba ko efe na ebeji wusam ne sem say ya wara be say do na bie say adwuma say be say do na bie me pa atwo asase a wuti sui me say me de sefo ko agu fam me sefo gu fam a eno nkire say me ye bososum ni o eye nature efi abam obi wa ho say me de me no nsa me pacho eni jabenko jabenko di ensefu afi nature mu enye bone me di sa nature we abo ni fa bibiri me pesa me ka kire wo se orofo me no gina agrika be ho na me no gina wo na me be kire agrika be so fa so eren e wo so tumi mitimi ngire ni nyina because onye kama ne do so e se me kire ebere ni time nti e se mitimi kire na me ma obi a ya den enya na somfa enya mfaso e wade na me ye ni mu no orofo ye ka abet ay agrika ba ye wa abetin ene ye wo agrika ba na ne yetia wo e bi na me gina ho eno na me gina obi se me pese me ko e bi asini ye free mi sam usu ni sa asini ye wo de ya bra agrika ba ho men kolo ka ho bra agrika ba ho oba twiro ni pa di wo pepa so na fa coins to so wan woni nsana ayese no oba na de abehjem udi sempe na wabo ni pandi ni wakasa firi wo ko ebe di se ni pan betu obi oti obi fi osi ye tumi orofo afa hwa abena nkasa agrika ba no orofo mitimi wie mitimi wie sa na ofi local no wa incense no so aye kan ebi owe so afa menkansu na wo inside no e ba choti menkansu na wo inside no ya de e boke sinima opemfo a wanyem na wo mu aye den ya de boke sire tu ni nsuom na ya de adwira ka ho de bia tu nsuo no eno menka ano den frame ya obi a wanyem ache na wo tin so na hospital ya sha kwara ya hunu e pa che de agrika be na ye de menkansu no boka sire na de atu nsuo na de adwira aka ho enkuto wo ba furu mu ho but ye de ade bi tu nsuo num na ukunu ade ahuru afuru so abafam bia na ya funu ni gina ho wo de ohuru so na abafam hwe obi ani agi amana abro so di fo ere we too much mami ka sam kiro aha eye Attention TV subscribe channel no na be mfa so de amaw na ye ni onyam de amaw onyankopon tumi ne bambo kese enka ho wate se me ka se me kwa mekwa ye hwie da hwa be no ho agrika be ene produce aya we ye de gu abe so wo opemfo waduroni won abedu ana omo ne produce we na ne ame kan se agrika be na ye fa abe no baako 21 na ye de aka haban ye friend inhohon obi a opese wonyem no ye de ka inhohon
na yawo yanoa ne yawo ne de dry fish ene apema tum na anapetutu wanom wo ye ne saa 3 days ne to so 3 days na ukun aba ho odofo benyim na no so o ba se a me pacho e masa fa ya ye fie nchini adan chini no na wo de aba oba be kasa bukotodwe yi na maboa nye ni tifo na onyame onhiraw na onye okese sabiri bi we si ya me say high attention tv subscribe channel no na di channel na chine pin up sa video come obi na no so nya so fa so me da se makraw bye bye.